Sompa. I take it again. You're now Our baby be our share na some perfect service a bra ye da otumfo nyankopon asese wasaya maya Erade ho mobru huna de erade ho adoye erade ho asomtwie enne de nye nipa nyina na anya asomtwie ayanya ne some perfect service say e de bia ye bodin say da no obonefo no hyehyeye no ogina tu odan mo no doso enti ye mo mpaye na ye fan sai obonefo no hyehyeye bia e wo da mu no waiting na some perfect service e wo enye TV ni radio program keke na ye program a onyame tumi ni nyame ahoden e de akire some perfect service. It's time to commit the whole day into the hand of God. The Bible says we are not fighting against flesh and blood. You need to make any penny. Ni ahonhoma yemfa ye ni huwa. Yenti na Sompa first service. Sabre foul phone on a fro be no be some fro be. Catch us on your Sompa first service. Men na sorry adiache men na. Aya shell link no ma afofro so and follow Sompa first service. Opet marriage here TikTok no ye Cedar Worship Center. That's right. And pay any day with the bay actually. David say you could die and you die. Yes. As for that chieno na onyankopon sano ekura. Meka David ya na meka Jesse bano. Yes. The oye full anini. The order express sono. The eradi mobru huni na doye no be so no so odi for somewhere sran esi ne hene ema Israel abusham kodo eye Israel ni Judah ene anopay ebraso say ye da the boy ho by ma de chi ye ne ye da na say ene ade achi ebusua bi twaadwo ebusua bi bobra ebusua bi susu ni nyina ne se ebusua ne ni da so no afiri ho ebusua ne se bofo no atu aso menu bi ne de erade aboy ho ba obi ka se ebia wo yare oyare da ho nyina o da so ti ase oyare da ho nyina katema da bodwam oyare di afro sane eya ko teaching hospitals akese na ko polyclinic ho district hospitals ho na ko be na no pay kwil ni ye twini na mo amachi ye twen ade ye friend say tronko no ye friend say samale no obedu ba bi na ye de be shita katakata biti so yes is our egum and so wabusua ni no odehie no wankasa oyare da ho hospital ho nyina nyame ahwa so nyame wa so mu o sefata say da na say ye bedro no nyankopon asem no so e was Psalm 9 verse 1 and 2 enyon woman no enkron ba ko ni mienu na e de adawra de ase Mede makuma nyina meda Awurade ase. Mede makuma nyina beda Awurade ase. Awurade. Meka wanwade nyina akire. Meka wanwade nyina akire. Megimani. Na medi ahurusie wo mu. Meto wa wo ososo ne din ayeye dwo. Meto wa wo ososo no ni ayeye dwo.
Hallelujah. Amen. Be one on a day, Radia say, open your mouth and thank God. Baby, you are already a vampire with Jesus Christ. Jesus Christ. Nyankopo shall be. Amen. Afe na o follow ya Sompa first. Oh yes. We busua ewo obi man so obi kuro so nyame abɔ wo ho ban. Yes Lord. So wo obi man so we busua wo oman Ghana nyame abɔ wo ho ban. Amen. Wo a oba hu na che. O unua bi hu na che. Aso nyame nsa no kutanu mo. Ye hwe sane esane owo tutu bi utu kwan mfinhia pii anso wabusuan wagya wo akire no nyame abasa no kuta wo wadwuma no nyame asomo wo nso so owo man Ghana o ma wabusuan ko pie Europe ni Asia ba bibi o mo bi nyame aso wo mu enne o hwe me a utie me a ba pese wo san de Awurade asese Awurade mobrohu ni adoye na aso wabusuan so o ma so no waboafo so san da na se thank God
Jesus Christ. Yakupon should be. Yes. Amen. Bible says Yakuma moya fa the nam ye epem ko adoma hinwanene. Na nam say Yakupon switch Yakuma inti. Or see a papa yampono a tumagu fin a radi and so. As was say a pamuka ya form swa or ya no quaffon in his sword dear form swa. A junimu. Akumamu, Susuyemu, Niyoyemu. Yes. A Jiran Psalm 51, verse 1 to 4. So, now they are Srevra the home of Buruhuna dear. They are Srevra the whole body for free. A confession time. Obuokra or man form so your halber brew, O crum form so your halber brew, or uniform so your halber brew. As of a woman, a Bushiana woman, who be formed so not your halber. A can one bonino. Your how better up on my woman. Yen train a mere semi so never slave at the home of Blumade. O young copon, whom a mobile said they were doing it here. O mobile who a door soon tip a pamela tour. O from a home frame a mumu yamukra. Ne prepare me home frame a bonimo. Na mahunu me mela tono. Na me bonny woman nimuda. Won't call anama from war. Na my idea when you so bonny. Na udi blemocasamu. Na what temu. Be one on a can be picture rather confession time. Open your mouth. Jesus Christ. Yankopon should I be and anopay a yay and you may.
onyankopɔn dada na ne ɛde nam Abraham ne Isaac ne Jacob nyankopɔn ɛna no pay Facebook no so ayɛ hye Facebook no aso ayɛ hye ɛyɛ adwoagye na egyina so dendenden Ruth Asamoah egyina so dendenden I am Ishmoto ɔgyina so ɛdende Alice Blessing Aisha Dauda Abigail Champon ɔmo nyinaa egyina so a ɛnyɛ asɛm ketewa mechiachia mo nyinaa ɛwɔ space no so ɛyɛ Boatin Yawo egyina so saa ɛnso so na Mary Sam egyina so Dinah Asare gyina so Patient Apasa na ba ɛmo egyina so sabre Monshel link no ɛma afoforo so ɛmfolo ɛfia asieduwa mo egyina so Yankopɔn hyira mo sɛ ɛna no pa ɛnɛsi na Ibrahim mo nyinaa egyina so Monshel link no ma afoforo so ɛnyoy Sompa first service TikTok no so Monshel ɛbra so sɛ yɛtie Onyankopɔn asɛm. It's time for the word of God. Ɛbra so sɛ yɛtie efutu sɛm na yɛgyina so na yɛde ɛbɔ mpaeɛ anɔpa yi. Na Sompa first service yɛsɛ Jai uhaw ni nyinaa mu ma Awurade na Awurade bɛyɛ Jai waman ye nyinaa mu ma Awurade na Awurade bɛyɛ ɛnɛ uhaw no wanyɛ mu ama Awurade a wa wuntimi nyɛ dabio efisɛ yɛne Peter nom yɛne Yakubu mu yɛne Yohane no mu ɛbɛyɛ adwene sɛ ɔmo ka kyerɛ Yesu sɛ yɛde yɛnim deɛ ne yɛahoɔden ayaa sɛ ka yɛde bɛbrɛ po asorɔkye no ase nanso yɛntimi na mmerɛ a ɔmofrɛ Yesu na ɔmogya ma Awurade no Yesu tea po no na asorɔkye nyinaa no atɛdin ɛno na asuafoɔ no sɛ onipa bɛ mpo koraa ni sɛ ɔkasa na ɛpo etie no yɛsom Nyame a wo so kasa so tene ne sa man ne hom ne so ehum akode adeboni bia ebrase eno nti ne ka kyerɛ sɛ Jai uhaw ni nyinaa mo ma Awurade na Awurade bɛyɛ bosomi nsian bosomi dwom bosomi Jai amane ni nyinaa mo ma Awurade na Awurade bɛyɛ obi tie uhaw ni nyinaa yɛ yadeɛ okon yadeɛ oma yadeɛ ukuru yadeɛ oyire yadeɛ waboafo bi yadeɛ Jai ni nyinaa mo ma Awurade na Awurade bɛyɛ obi so kun sikasɛm sikasɛm nkoye sikasɛm ayɛ bisi basa ejuma na ye bisi basa investment na ye bisi basa company no egu mese aware no egu oma no esei akwantusem no aye bisi basa obi man so obi kuro ho enne ama wani nyi wiase enne wani nyi mese Jai ni nyina mo ma Awurade na Awurade bɛyɛ osofo ministry no ye Awurade dia osofo a wo hwɛ me a wotie me Nyame akoa Nyame afena Jai ministry ni nyina ma Awurade na Awurade bɛyɛ obisa de manum ho sɛ mabɛyɛ Nyame adwuma mese ni nyina ka ho Jai ni nyina mo ma Awurade na Awurade bɛyɛ obi so sɛ me nyini ma ware no ya akachi o ma wo no ya akachi o se okura de so ye bema na me de me ye ba wan hwe ye kura na metwa bra na me ware kura me nya ba me se bibi enye de enye Awurade ye na brese mu na Awurade ti me hye ne de ni Jai ni nyina mo ma Awurade na Awurade bɛyɛ obi sɛ busuansɛm o kɔto nsɛm o ahimfie nsɛm o obi sɛ sunsum asɛm me kɔ me da yɛ so a deɛ mehu no wɔ m'ani so no wo deɛ wohu bi da yɛ a meso no ɔnsom bi mama Jai ni nyinaa mu ma Awurade na Awurade bɛyɛ Jai ni nyinaa mu ma Awurade na Awurade bɛyɛ otumi adi nyinaa yɛ o ɛyɛ Awurade di ne yɛ mɛdɛ ɔsɛ ne din di ayɛ biafo wayɛ bi dada ɛna ogu so a ɔyɛ dɛn ɔyɛ ɛtɔ da ɔsɛ mahyɛ m'abɔfoɔ mama sɛ ɔnhwɛ wo so na ɔho ama asɛm Awurade bɛma abɔfoɔ bi abɛsra wo amen na Awurade ma wo ho ma asɛm amen ɛnɛ anɔpa yi Nyame asɛm a mede brɛ wo no me sɛ God's visitation
ɛyɛ onyankopɔn ɛnsra hwɛ sɛ nipa bɛsra nipa sɛ enua bɛsra nua sɛ busuani kɔsra busuani a sɛ adamfo kɔsra adamfo a so obi tumi ka sɛ ma feel ɛne nti me sɛ me ba bɛsra me ba bɛhwɛ sɛnea ɔho sɛ te a oh be sɛ me check up on you a na kyerɛ sɛ nyankopɔn so na ɔbɔ nipa no ɔno so ɔsra ne ma yes enti bosomi jui bosomi nsia onyanka bɛba bɛ check up on you Amen. nyankopɔn bɛba bɛsra wo Amen. me sɛ nyame bɛhwehwɛ wo Amen. sra ne ma yes enti bosomi jui bosomi nsia onyanka bɛba bɛ check up on you amen nyankopɔn bɛba bɛsra wo Amen. me sɛ nyame bɛhwehwɛ wo Amen. deɛ bɛpɛ sɛ wohu ne sɛ God is watching asɔfo God is watching yes deɛ wonam mu nyinaa nyame hwɛ oh Jesus so a wokɔ wo nayɛ so a wonteme nna sikasɛm ayɛ den adwumasɛm ayɛ den wode wo nimdeɛ ne wahoɔden nyinaa yɛ me sɛ nnipa bi ɔpɛ sɛ wɔboa wɔn na saafoɔ no nyinaa sɔle atia wo wɔn a woyɛ ɔmo papa ɔmo po ne ka wo nko a na nka sɛbesɛbe wo nsa asi fam Oh. nipa wɔn a wɔde wɔn ano sɛw wɔn a wɔtu nnuro wɔn a ɔyɛ sumadeɛ tia wo adwuma mu hɔ borɔno no so asafo no mu abusua no mu aware mu wokɔ wo nayɛ so na honhom ne hwehwɛ wo demons hwehwɛ wo demons no bɔne pɛ kura na wayɛ wo oh obi a ɔha wo nyinaa ne sɛ onyame asafo nyame adwuma a ɔpɛ sɛ ɛkɔ soɔ woha wo nyinaa ne sɛ abusua a wopɛ abusua no mpagya no Oh. ɛno ne wamanneɛ no adwumakuo no a wopɛ sɛ ɛkɔ soɔ no ɛno ne wamanneɛ ɔma no a wohwɛ wɔn sɛ ɔmonya baabi nyina no ɛno ne wamanneɛ aso meka kyerɛ sɛ onyame ɛhwɛ God is watching enti wadwe ne sɛ esu na wosu wɔ dan no mu no ne nneɛma a yɛbisi basa no nyame nhwɛ anaa nyame hwɛ yɛnkɔ twerɛ sɛm no ɛwɔ Psalm 50 verse 24 and 25 ɛyɛ yɛnkɔ Genesis chapter 50 Genesis 50 na yɛaka verse 24 ne 25 no Genesis chapter 50 na Joseph ɛka kyerɛ ne nuanom sɛ meewu na onyankopɔn bɛba abɛhwɛ mo ampa na obeyi mo afiri asase so akɔ asase a ɔka ho ntam kyerɛ Abraham ne Isaac ne Jacob no so na Joseph ɛma Israel ma ɛka ntam na ɔka sɛ ampara onyankopɔn bɛba abɛhwɛ mo na mo nso ame nompe mfiri ha ɛnkɔ Psalm 24 no to so na ɔsɔfo nsan timu bio na Joseph ɛka kyerɛ ne nuanom sɛ meewu na onyankopɔn bɛba abɛhwɛ mo ampa obeyi mo afiri asase so akɔ asase a ɔka ho ntam kyerɛ Abraham ne Isaac ne Jacob ne so amen and Joseph said unto his brethren I die and God will surely visit you oh Jesus and bring you out of this land unto the land which he swore to Abraham to Isaac and to Jacob yes asafo na nneɛma mo ayɛ den yes Joseph woka saa asɛm no na Pharaoh bi abɛdi ade a na Pharaoh no ɔnim Joseph yes na ɔha Israelfo na wɔtete wɔn na Joseph ate Awurade bɔhyɛ nsɛm no na ɔde ne ho ato so sɛ nyame kasa kyerɛ n'agya Abraham sɛ wasefo bɛyɛ akɔyɛ nkoa mfinhyia pii according to Genesis chapter 15 and so ɔse ɛmena no wie duru a oh Jesus me nyame mede basa ɛden bɛkɔ akɔgye wo enti Joseph ɔde nyame asɛm asie n'akoma mu yes ɛnɛ deɛ na ɔde asie w'akoma mu ɛnɛ deɛ na ɔdwene ho ɛnɛ wohaw no nyinaa mu no ɔdwene ɔyɛ nipasɛm Sompa FM wohwɛ benkum ne ne fa w'anim ne w'akyi wohwɛ w'anim ne w'akyi na wohwɛ benkum ne ne fa deɛ abambuo bɛba wo esu bɛba wo awerɛhoɔ bɛba wo awerɛhoɔ so kom sunsun oh Jesus esu ne adwendwene ma nipa wu ntɛm ɛma nipa sɔle ne dua so yes Joseph aboa akɔkora Joseph wanyini Joseph
atwɛn awurade bɔhyɛ na amem na Joseph nim sɛ baabi aduru deɛ obewu ɛna ɔfrɛ ne nuanom ɔfrɛ ne mpanyimfoɔ frɛ ɔno ankasa na busua ka kyerɛ mo sɛ medeɛ baabi aduru deɛ mewu aso mɛka kyerɛ mo sɛ onyame a yɛsom no no ɔhwɛ deɛ nam ɛwɔ Misraim asase na awurade bɛba abɛhwɛ mo na ɔbɛyi mo afiri asase so mesɛ awurade bɛba abɛhwɛ adwuma no amen awurade bɛba abɛhwɛ ministry amen awurade bɛba abɛhwɛ awadeɛ amen wo sikasɛm na awurade bɛba abɛhwɛ asɔfoɔ na sɛ tɔda wo ho nyame nsa wo ho deɛ nyame yɛ tɔda ho nyame de adanse bi fa baabi ɛho na ɛyɛ saa nneɛma ɛnti wofi sɛ deɛ ɛkɔ so no nyame hu ɔsɛ meka kyerɛ mo menim sɛ awurade bɛba abɛhwɛ mo no na mawu anso sɛ mofiri ha akɔ a me nankasa me dompe no mo nso amfiri asase so fa nkɔ baabi a nyame aka ne ho ntam sɛ ɔde yɛbɛkɔ deɛ na meka kyɛ me maame ne me papa bi mu a moanyini moakɔ mo anim wɔ mfie mu mo deɛ baabi aduru yi deɛ ɛnyini no aba wo anso meka kyerɛ mo sɛ mo ma no awurade bɛba bɛhwɛ awurade bɛfa ɔmo so ahyɛ mo no animonyam ɔmo bɛfam ɔmo so ahyɛ wo din animonyam na wobɛtena fie hɔ na waka sɛ awoɔ yɛ wonya nwuyɛ nyame akoa nyame afana obia ne wɔde ne ho ato nyame so a ama n'anim agu ase yesu asuafoɔ no fa ɔhaw ɔfa ɔtae mu ɛduru baabi yɛtae wɔn ɛnɛ obu ha nipa ɛtae wo nipa sɔle tia wo nipa pɛ sɛ ɔde wɔ ano kun nipa pɛ sɛ ɔde wɔ n'ano sɛw ne nyina nyame tie nyame hwɛ na nyankopɔn otua ka wo nyame ɔsan sɛ ne din baako na sɛ awerɛtɔ nyankopɔn nyame bɛtɔ nipa bi so wura ma nyame bɛkonko bi ama na no wɔntie deɛ ɔka kyerɛ Moses ɔse ka kyerɛ ɔman no sɛ ɔmo deɛ ɔmo taa twuku ɔmo nyɛ kom na ɔmo hwɛ nkwagye a ɔno nyankopɔn ɔde baa bɛgye wɔn na Misraimfoɔ hu wɔ ne apafo dɔn yɛ hu wɔ ne wɔn na ɔde wɔn ano wɔn ɔde wɔn ano sɛn wɔn wɔn gu awadeɛ wɔn gu adwuma wɔn ɔsɔre tia wɔ wɔn ɔyɛ nneɛma bɔ ne tia wɔ wɔn ɔpɛ sɛ ɔma wo sɛ si fam nyame sɛ menka nkyerɛ wo sɛ ɔbɛba abɛsra wo na ɔko wei no ɛnyɛ wɔ awurade kɔn na awurade bɛko ama ɔsɛ wode hwɛ nkwagye a me nyame na Misraimfoɔ a wohu wɔ ne ɛbɛyɛ kakra no no more asɔfo nyame sɛ ɔhu wɔ bio ma ɛtɔ da ɛnyɛ owuo ɛtɔ da nyame bɛsesa wo location ɛnɛ nipa bebree nyame asesa wɔ location asɔfo bebree nyame asesa wɔ location nyame ba bɛhwɛ wo ɛnɛ mepɛ sɛ wogye tom sɛ nyame bɛba bɛsra amen bosome nsia nyame bɛba bɛsra yɛgyina nyame asɛm so ka sɛ awurade ɛnɛ matie w'asɛm bosome nsia awurade bɛsra me awurade bɛsra me bɛsra me adwuma no mawadeɛ no mɛma no m'adwumasɛm m'akwantisɛm mapɔmɔdɛn mawadeɛ no maawoɔ no m'adwuma sua mesukunsɛm adwuma no awurade bɛsra wɔ yesu dɛm a no open your
Christ. Shout amen 3 times. Amen. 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 More space in this thing. I'm type amen. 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 It just said you're also rather and your home. Prayer number 3. We are committing the day into the hand of God. Ye to the morning in our share radensa. And now what did ye? Wonum, Omedidie, Omanum, Kawutu, Mammo Tremu, Mammo for flight. And that day, O catch a rade, says we're different in Shira, Ufiba in Shira, according to Deuteronomy chapter 28, verse 6. But so we're different in Shira, and Ufiba Subay in Shira. Be a one on a bonfire to
Jesus Christ. Shout amen. Amen. The Bible says we are not fighting against flesh and blood. Yes. Bible is saying any moja. Na baby hupa. Okay, Psalm 41. I say a time for can say that ben kura na obe wuro na udin abepa. I just saw born for no. Ope at the bonus to person super was it in Proverbs chapter 26 verse 27 so more fan to screen so my MCR Proverbs 26:27 and then the just for bomb Bible said do two am the bia but thought yeah do bu amunu bu baby bia na ebe dem also or say also for kai the otu amana no be hwe ono anamna mu na de omuni obo no ebe san aba ne so. Hallelujah. Amen. Kasa urade Yesu. Amna bia ye tu amame. Ade boni bia ye hihya amame. Daniel. Ko ba bi efire. Yesu table. Evil agenda. Evil dreams. I break out. I roll back. Break out. I break out. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Break out. Yes. Jesus Christ. I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Back to sender 3 times. Back to sender. Back to sender. Back to sender. I roll back 3 times. I roll back. I roll back. I roll back. MCR factors of Aya Proverbs 26:27. Some factors screen also. Yes. Nyankopon. Or say, if a man diggeth a pit, he will fall into it. If a man roll a stone, it will roll back on him.
Jinyame asem wedi. Say na wotwi ene day bosome. Ade bi enipa bi be ye tia wo. Ebebo adan. Amen. More space this spin. More type. I go back. I break out. Yes, Lord. Back to sender. Jesus. Enya djuma nyoma etutu amanfo na mo eyamu. Ipe wudodo. Yade edosu dodo. Ento yade ne bronsam yade ne solitia no dosu dodo. FM. Nipa de wana no kum nipa. Wana go bia wade. Obi adwuma se nipa branye din. Nipa de na no fa fon. And I was saying, "Ya mentia won kasenia." And now no pay me bomb by wow shut Tarawan TV. But so many siam, but so many jumi yamema wa dance here. Amen. Me on Kaiho. Amen. Sompa radio hold one yamema wa dance here. Amen. Me on Kaiho. Amen. Wow share Facebook. Nyame Emma wa dance here. Amen. On Kaiho any day. Amen. Wow, oh share YouTube. Any TikTok, Onyankopon Embesrao, Amen. Wa dance ya bosome, Amen. Yes to demoka, Amen. Amen. Abiatate for natum anopay. Se obetimi afre se Erade so ombesrao. Amen. Na de Erade mbesrao eyetiewa ofre pepepe na utie hu radio na se TV no pepepe me you every so anybra bow nipa efra no doso time so no sha enti no ofra pe eye dum radio TV no na watie de opese Erade mesra wo ho no na ye no wabompa etiawa MC amfa normal no nto normal no ye 0557 000 967 0557 000 967 0553 53 89 0553 89. Praise God. Good morning. My Joe, so didn't baby Okasefro. The patrol make us a free man here. Meet you. The patrol with the Jamfia. Radimus Lama Pomoten. A radi Jamfua and obey Bessana Pomodena Mana dance here. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby Okasefro. But I was so in a year as I have from a bunch a rather wa France a bosuma ye wa from appointment. A rather kind of my uncle didn't appointment. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah, Papa. Udini baby Okasefre na diana opesa rather best rabosumi. I'm in the man, but I'm a sister. I'm in Papa, so rather my family and I don't do my son. I couldn't train our a rather mata akra, a rather a juma sem, a warren sem, sika sem, a rather quasrano akra, who yes to them. Amen. Amen. What can I say? Make you money. A rather friend to a friend yard, a rather why yard is someone son and Tono so say amen. The pyre salmon. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah, Papa. Udini baby okasa free na dia na no penya memesra. Feminine nam papa free go afa. And the say ready na go for me sra me na mabusia bosumi ya pomodin ni yegu. Awrade wa friend na sin na o se oni na busua hia yaresa. Awrade ko sra won mo dance. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa free dia na opesa nyame besa. Papa so ye from me portion no kan say to achira fifo dia Erade na sem mo sika sem ne ma wali sem. Erade portion ni sika sem na wali sem Erade besa no man dance. Amen. Praise God. Hallelujah, Papa. Udini baby okasa free dia na opesa Erade besa. Pacho me din di makasa me fresh techima me jam po me din me badjuma sam ne me ka Erade techima wa France na pomodeni badjuma Erade ko sra wona mo dance. Amen. Amen. Praise God. Hello, amen. Udini baby okasa free na dia na o se Erade besa. Me dan no na me ka ho asem se Erade nya madom na obi meja ama me. Erade wa fana ne dan Erade kan obi akoma ma ye behwe man dance wo ne dan no ho. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa free dia no pesa Erade besa.
I say, Rabbi, that's not the minimum. I had 3 without me. A rather was funa yaria canato for the 9. A rather sunny yatia. Slana yadisem. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Hallelujah. Udini baby orchestra Freddy and a rather Messawano pay. I tell me, Casa Free Quantan of a premier Antidora. Antidora Casa. Yamin, bear we are dear me, man, nananum. A rather mess, a rather send a man in nananum and cransa. A rather Bessaw more dance here were yes to them. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby orchestra through dear and opposite rather Messaw Sompa. The forest, me pass a rad. I am not no sunny alone, and you so man and I mean, man and none. A rather Florence said Sompa dear. A rather Mawayar son, Quasrano, no Yarasa, the man in an so bomb home by the Mama dance here. Praise God. Praise God. Hallelujah. Udini baby orchestra free na dear no person rather Messaw and Anopay. A family master, make a festive. You say, this to me, more minimum, my own buying. And some of these 70 about a rather womb while France or here divine protection. Or then a bush and couldn't in mouth here bambo or say he has all Srawan or Juma Yemo Sikasem. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Can take a Udini baby orchestra. I have to keep good because I feel you keep. Absolutely. I'm presumed for yes, and the motion at the point. I'm going to buy an enemy to attack on said, no, I mean, that you are done. We should be able. Amen. Amen. Chief Kufo UK, a bomb pious, a rather bosumi, or more who buy. Usika some with Juma Sam, a rather mawa dance. Amen. Oh, UK or Amen. Amen. Praise God. Hello. Udini baby orchestra fruna dear no say why do me free to Where do me too? I promise dinner, I may vampire, mamma, my Jumas. A rather quendu atonso or yadasa, a rather sunny idea concerning why yadasa, near my Jumasam rather be quama. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby orchestra fruna dear no person because the Franklin Grono. We say, rather say, me now, Saudi, mobile, is rather say, rather than Coslano. Means Sasuya Mia. A rather was fun here, Yarasa, a rather son, Yadia, named Bambo, a rather Monian Penma Tom, in Yakupenma Tom. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby orchestra fro Kenty can a dear no person rather best our papa. I do make a self in second. I'm the cocoanim. Now, me pursue where dear mammy, my Juma name is Sika. Now, my last is so ready. Say, my no be also by your money, and then I say, a rather wakua, Monian Penma Tom, then Yakupenma Tom. The wash show bon bosh and madam. Well, yes, to them, Yamama dance here. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby orchestra fro na dear no person. Mamina, come a free show. Me, person our children, me see them in an answer, and I'm a man and I am a rather mamma here divine protection. A rather by the mama dance here. Amen. Amen. Praise God. Hello. Would can take out Udini baby orchestra free na dear no person rather best out. I show me all Martin, the family. I didn't want to custom in my wallet. A rather wakua Eric. Now, what is Sam? The sick as Sam, a rather slano bosome. Mana dance here. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby orchestra free na dear no person rather best out bosome. Roger, my job, because free, if you my pomodin, me bapomodin, now she a rather wa fra joa ehia. Na pomode ni man pomode rather more dance more rather said 2 men and chumfa few. Amen. Amen. Praise God. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby orchestra for dear no gemu ma Paulina make us a framakum. Rade on mommy, not Sabusumi way, on my testimony. A rather mat Paulina so here dance so here testimony bosumi join a rather be a dancer promano. Amen. Amen. Praise God.
Hallelujah. Can't take out Udini baby or Casafrina, dear no Gemma Rade was from Professor. The friend Kwame, yes, because I saw Adwato, we did not pump any make you must send me. A rather Kwame Adwato so here Yarasa or here Pomode, a rather Yamano or yes to demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Hallelujah. Udini baby or Casafrina, dear no Gemma Radiano pay. Because I think I'm saying. Erade amena yamwase hia yaresa. Erade sane yade na mana dance bosome ne ne day. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase fru na de na oje mo mera. Because free or den ko da so yefe masanto a me ba ba ko. Wa fa fru nyame ya aduma. Ya wada. Ni cooperation room. Erade wafena ne ba eduna woso. Erade me bom pai se erade hwe na asundwem. CSB ayese ba ko ye no erade openye ho bibia anya boko. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase fru na de na oje mo mera erade was Sompa first service. Mama tell you what the happened to you. You got a man to the network. Erade Teresa so ne ne ma who omomobo bosome ne mo dance. Besra won. Amen. Amen. Praise God. Erade wa France ohia se erade obo one ne ma ho ban. Oso person ne ba ba ko so be sofo no bi. Erade ofra dwuma na bi soma me ba so. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase fru na de na oje mo. Friend me mpase me jam me dwuma o ma pomoden me ko pomoden na dwuma na Erade wa from Mary so one ne ma dwuma sam ne kunu o ma pomoden so ma dance be sra won. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase fru kenti kan o na o ye me last caller de na oje mo Erade was some perfect. Me ti o papa. Mukase na mabo. Kasa. Bambo to me busialo. Mejuma samalo. Erade wa kwa kasa fa no mabo. Ose opese erade onhira na eso ne so ne maso. Omo adwuma ne obusi kasa. Erade ko srawo na mo adanse o Yesu demo. Amen. Amen. That's mo amofre wo fidue mo abia no ye bra na aso. Ya de bra na ye adwuma. Ye sane outa. No mess na amofre ya mo betimi afre na ye ne mo ebebom pae. Samre de na me kai wo say eye efiade ya asafo no eye watch night kese pa eba so wa dwuma ko for redua. Yes. Mo ya mo frese mo pese mo be hu me no so ya wada bia na ye cancel ofia efra no pasa ko si 2 o'clock obai ofia ya me shira no onyo kese se enne so o follow Sompa first service. Sompa first service no eye anopa ebia eya homachi no num ko se no nsia Monday to Friday into chanya me ya doma ye besa ehia ade bi opese wo boso mpaye me bom paye gu se ye nsuo se ye fon o documents bia nya me tumi na me fregu so se urade ma wa dance wo yeso demo na ma bom paye. Amen. Amen. Have a good day. Bye bye. Bye. Te unipadua ase a wote ayesase esono se wo apomuden ana esono se wo ahoden yare bia woni efre timanu maduro abra wonim yare no kofa bae we eye 21st clinic yenyina so a ye de sa yare wo 21st clinic no yare a amanfo titru ni abrochirefo enim se yesa pa no ene yare a friend se sciatica se ye kase sciatica eye ehuma bi a efri osisi achi se de ohu screen so fa wo to ase fa wo nantu besi fom aya na atwetwew eye wo ya etutu titru ni anajo etimi ka ona ba kopɛ se de ohu
na Emma, so one antia. Afedia Sompa no trendy. Sompa is trending and trending and trending. Trendy pa. It did no ko pa. And you declare say Sompa is no more a new station. And yet new cry. Because we must see and na bebe a baby that we baby cry. Yeah.